chiri me ya bibia la nye adwen bi ahye me ma se menken na wo twa so papa no order no enja menken so ya nkwa ne adi gu fufuro so a wo si aye duro bi mpi ko ha adwen dodo wo do ye le wu su wiase ne ye ho nto ye me betua ube wu ya ja ba do me ne ma ube wu ya ja me papa sam na aka sam ube wu ya ja me we ya sam wa chasa o ka do me ne ma isa tu mu ana na me yang me nyamu yi ana tire You here to me and you here to me and you. Oh yeah, my penny, Dadu. You here to me and you. Dadu. Here to me and you. Dadu. Dadu. Apa bia aduane akwete ka twa o. Ko ha ye asama do pra beba. Oh, asam ye ju. Dadu, so fast as so na ba me boa. Me kan to se me sia assassin su bio. They say won suro de me no kan nyina. Ah, assassin me se me nkosu bio no na ofiri ba. Nka bone. asase no na ade ma therefore na di asase no ama me ame ne mabusuafo ni de so ade na wusie me asase no so atuma no aduane agu asase me mfiri so ne mfiri so chi ya no ho be man do o mfiri so ne hey oi ade cha wodi mi nyansa ade de ye wo so ye ba o de me oi o so he mi wo nyansa cha wo so mi wo tia bo o ya de what ha so so me cha so Jim, what? Jay, you want to know.